is wonderful, beautiful. But see, why are there? In fact, me say you me pen so me share colleague, working colleague party, me share before. What's your crab on abroso? What's your on abroso? Ni penny. CJ. So where? Go visit say. Hey, say I say you have 1 minute remaining. Okay, CJ, there, but me can't papers. And I mean, me and me producer, are you 05 in a buy? You know, me can I wear your production on Facebook. Only if him buy. Me ne about studio ha. Are you am to her? David, me ba na you when ha. Me patcho pa. Enkasa. Ayiwa, let's go. Na CJ, ubeka ya 2016 ansana 2016 about kese no ebeba so no. Ena MPP amanyo ko mampani na nado dan kwa kufu ado sa abre na ono na etu franka edema MPP ene na na bedi akire eye Alhaji Dr. Mahmoud Bawumia na CJ unim se omo se bose omo ebesi hostel eno no be 600 bed capacity e dia makaya yefo sa abre no mu na koba so mo ba kra kaya yetu ni ade nyina kro mbe yefi hodom no na CJ 2016 ya wo 2024 na sawutie adapatwa edinbo sa Dr. Bawumia ya otrofo empintwo etotototo ye to ne ho pe on kanokre bossa wase kra want bi amfa nya adwuma emu kase ba ko edi akotene pa ya sakaya ye fo hostel ya CJ me se wasuniye masuniye ya tinsem papa na senie na nkrofo bonachi cheso wotrofo yi na Dr. Bawumia eboaboa ne ho wachire na woboaboa ne ho na CJ enro ne nya ntie se ene momomodin ana mommra na dwumadie bi bekoso ene asebo na wadie ye dwumadie ben kra na bekoso ya se CJ hostel yo mo se ho bo 2016 yi wo mo si adan no mienu awia na ho adan yesi wono ma wo si ampa edan nie CJ wo si ampa edan nie efie nie hostel nie efe papa na eye 300 bed capacity ena empenyufo ayo mo chese be fa nkwada no we kro mo nya nkwada kaye yefo no be fa ba ku bia be fa emaya no ni mamua no ahasa enti mienu ni chese hansia ena da hoyi CJ wo de ye kan se wo nya hunu ya Abena obi a wo tie me radio so a wo hunu adwuma aban yaye e de amakaya yefo no bra na behe bra na behe she ena si hoyo na behe enra eno mo kopa hontoma na anisode hunu no she since 2016 eye nkakra at the end of the day no media ni se CJ aban no wasi na se onsiye enesi ho no we enye artistic impression of the book dia na chato ho dia chew no ya ma ne bofo ayi akowo jamratwu mu ene koye ene wodi mfoni ya ba ene oho nyina na o ma update ye ma me na atoshi ne waje ne jeans awe ne jeans papa bi na waje ne Lacoste na wogina we popita na stand de na ogina chiri de ya ni nyina ye Usena onuna be introduce the vice inside the new hostel inside the new ayiwa babia na sink ni ade de wo no wadan ma ye nhye ho no chese aha ye bra na omo diduma na be pa ho empowerment training center Ghana ni nkrofo na tete okito mo pan yo mesi malata ya adru ho na hye kwada maiwa mama mpatro menye oni amai memua wo no ne pan ebeje oni ma kwada ne maiwa wo Abena abayiwa bi a wadi mfie dunum ko mfie dunsia me joining multimedia yi emsa anche and I don't know how she got my number and wa friend me say ofiri ni kroma bankran ha okay na paya bi na odie mana sen crowd ya okotra maame bi a onua waachi ne maame ne de ne nua waachi na ope ba bi atena na nka wasua nsa no dwuma Abena for over 2 years abayo no wa ha mesa and rampa make say me hu answer wa frame o frame am pick ya no se bato maame wa homa no so ne maame wa akura wa conference maame eti ni shogu me so enti se me hu se abayo no atu anamo bi se ya say what
very beautiful. Na se je wo sha aniswade hunu no eso enye se ye de amom so monkotre mu keke omasan so ama edisi se gua kwan so a omo besan ama enkwada my way training ni mamuwa training skills bi wo wa opesa wonyene ahweneɛ de adigu ye nan de adigu ye nsa ye komu ye sisi nyina no omo bema enkyekye wo honom eno dan chen so asije se bia baking bi na apese wo ye ne obi e di birthday ene chips no ne cookies ni ade se wotumi ya sika nko a ne nyina no omo bema santete ni bi wo honom a focus no se emaya ne mamu aye omo ye kaya ye foyi be se empim num sije 5000 ena omo bema omo sa enkyekye no na wonim se wodi no to nkyɛn so a omo kyerɛ sɛ omo sanso ene akuakwa hodo bi akasa ne metro mass kra ne yellow kasa omo bema nkwada yi train ye ba no drive ni ade ne nyina so no ebi wo ho innovation no so ena esi ha yi dan no ena wo ha yi emu so fe enti we die na wonim de ye mede wo mu sɛ I am impressed. Dr. Baumia ya no wo hyɛ saboi en wono a so dede wakwakọ bia no na omo kyerɛ sɛ omo sinimienu dan na yehunu ne sa no omo sinimienu ya baako ɛwɔ omo kyerɛ sɛ Madina baako Madina ya honom no omo ede beje emaya no ene emrantie ya womo beko akotena honom no na omo ene aban enwumakuo ni pino na akeka omo ho abom na Madina ne assignment ena for now omo ede sa hostel yi asisie nti mo amo assignment mo amo Madina na adre se je wudru Madina wo sa traffic light no me se traffic light honom no se de kaya yefo no so gu honom no enya sem kuma na eno no na wo mo ekyese anisode hunu no eso na akuakua hodo yebeka ho asem sije eba no maintenance ho asem na ene ahunidie hostel die omo kwotena ho no kwan be na ye fa so ahwe se omo bedi nini asiesie no na se de ye hunu no fefefe ye wo hayi efie mi ensamra efie na yemra na etise ya kwan be na ye fa so am na ye say ya maintain and I think that abna sani awo kan o hwe sani ani so ade hunu no etie no a say to replicate sa building in other parts of Ghana and we ewo Greater Accra region say nya bi ewo mia bi enkenka etifi do mantem hono mo ne ade no to say hono na do no amu free ba nti bi e hono entime bi enka ne say nya hostel ba baby omo betumi akonya ntete no say de hey omo de sa facilities nyina hyemu a omo beje sa skill training no eno no wi a ono atumi de ne sa keka bom enya bibidi na say the maintenance asema ye kan no Greater Accra Regional Minister Daniel Nekwate Titus Glover ena HSE omo de sa project yi no shela nkwantana Madina ena asama municipal assemblies no ensa esa omo be maintaini assemblies yi to de bia ya na say me menyomu ni o eba na adwuma bi say ya sige assemblies no ya na omudwumade no nhyada nya de so ani ebeka say ye trust assembly be manage some places we ama na perfect hwe niema mfidie ni ade a ye de agumu a ye de ba be kire ma yo yi ade ye mbisa say afe achi na ehotisen there were a lot of these facilities assemblies no na ye in charge ehotisen enti no we honorable Nekwate Titus Glover wadaroma bomodian na ehwema yen nyesanso na bia ye te eku anasa bedwakuo ye wo mo a wo mankasa eti emra maba we ni mrante ekrom kasa ye hwe inside ayo ma ye hwe beds no beds no na ekọ sesi ano sije media de bia meka de efa efe ade we nyina ya ka ho asem kaya ye fo ye nam ne ye hunu wo mo ne maiwa nanu ya ekoba se ye se nana bia kwa ware akwara ne ya gie mo kan keke na ye kan aso na mi bisa me ho ne say nti ya na mokrom ya na ye hunu samai we ni age mate bia wo mo so pan na mokrom ankrofo take advantage of sankwada no ya na ye hunu wo ma ye kan sen ye dwene wo mo ho anisode hunu ne ye den de ma sankwada ye so pan na modwom anisode hunu no etesen enti no wenum na aban no no de beboa ebema ensakraya ba na ye srese omukọ no mukọje ntete na omu make good use of it nya se obekwa kwaje training na wie no asa begina kuma beso apan eno de na wa mani sode hunu no anwie peye eti bokọ no se wusua ni yie fa baye wodwuma ne se okitansa no dwuma he
wo tend you no jibusumi adwuma jibusumi aketo ebusumi adwuma kitansa no adwuma wo de munim to obi pe busumi adwuma ye na so kitansa no adwuma do kwachire pa ti seje bet ni nie ayewa medase seje wa hunu bet no kama Emuna regional minister and vice president ma membisa o common fund administrator dwumadie yi ase ya nti wo hwe eyi so a plaque ne so a wo se ono kra ne din wo so ono so waka ho bi no munyina ka bo madi dwuma no nani abre pa na chese de na ekasa obaye board oba wo vima ye de kasa na introduction ne keke na wo introduce wo flag bearer the vice president ni CJ nessa waso so obeti nsese ye ka kire na wo hwemu a project akosue no Ghana Enterprises Agency GEA the Youth Employment Agency YEA Council for Technical and Vocational Education and Training CTVET and Ghana Education Trust Fund and Technical and Vocational Education Training TVET and a District Assembly's Common Fund and omunina akambo masije omodi sa eboa amankwadai enya entitiye enya babidio mutiato na omasanso enya obra omobebo na dache ebra omunsa aka omo ensa nodwuma enti yebebo mpanyefo abaso omampani akufo ado adoplema ado gaga adodi moni adwuma vice president moni adwuma osia woyo na wahunu wo hai fefefe na ni nyina mu na yekoye nma yekoye nim ho nkobobon beto aso wocheso mu wie omo be hwa se emiamia hodo no mu benya sa facilities we bi wo hono na ama enkwada no ne emaya meka okay enkwada wom te I'm still in line enkwada wom ka ya me sebo ho bi na akura shenechi no de na osoniema ne dura na dwo asije hweba bi omo dan krofo stores anim na omo de da hod mu nso oto na omo sori agina hodom me be di wo da ya ya toto niema nkran na amachi bi fi adama amedma na na ye be kwa nkran se ye kwa kototo niema na ye kwa contemporary that day misuri ubesu sige besu omoma deda dom nchen krofo botira krofo stores anim o abna krom na mane ya se dwa ho no edura na dwa akohye kona kwahye ntime de ade we de mekoso ababan na baso sankwada yi nyina maya ne abatan a omokitakita omoma nyina benya babidio mutiato ahonidie eya ade a edikan a wose ye ka ho asem so hostel omo bekoimu tesije eno ho asem eda ha na mede wo kwa katafa tutu dumiensa na mabo wamane bi se ya wonim se eye enu na eye akwaku ahodo ne nipa bi edi free oman hodo so ba no omode beboa ba na HIV malaria tuberculosis mu ni ade no sanro na ya na adofo bi boa ebe oman mu si ade beso san yarewa na no na ebia yade krompa esane enkosoa ensane ema ase emeteme ha adwen no sige National AIDS and STIs Control Program no empenyefo na HSA sanro no eba empenyefo nhye na omon wave taxes ni bi wo so emma eye wo ma omo ekoje edeba no esan so se eye na emma no ni bo no akoye den dodo iti se omo eyiyi eto ni bi free so de masa no a emma ho han na ebekọ eye pharmacy shop bi so abekọ akoto no obekọ no sado no so na ne bo no wo fonte dodo na ebetimi ato ede aso omo ho yade Dr. Steven Ayisiado na ye manager ye NAC we no ye National AIDS STS Control Program no na ye penyi a wo hye etoto eniema na o kyese aba no enhwe sasem no so enka ema wo na eto na ya na ededa so no oyiyi bi emfiri so ho asam daily graphic de aba na ma mefa wo enko Republic Press mu na afeni ye rokuje to abla kwa North Tom na sebedwani eno oda ha wasum na no na da bokata yi kyese ye rabla kwa kasa bebrebe ni ade ne de yoni abakfire wo mo kyese abakfire esanse senate nkrato mo de aba no ene the fact na abeda bonte no achepe fe se enseba wo keka ni nyina no eni nyina so enim interbo ho amane na owura Franklin Kujo ya no eye founder and president Imani Center for Policy and Education na HSA anamona senate atuo ene sadia ehwo hyehyɛ etie sika na eye involved no CJ ose eye sensible
ɔse nyansa wɔ mu paa ɛsɛ senate ebetu saa anamɔ na wɔmatu no Franklin Kujo ɛna ɛka wɔ ha yi ɔmampani akufo adon so na so afo wɔsai wɔ mu no ɛno ɛda ɛhasei ɛda nkyɛn so a mefa wo ɛnkɔ daily guide na meyi asɛm baako ɛwɔ ha sɛ yɛ wobɛkae sɛ na wɔtwe mu na hyɛ aseɛ ɛbra esika do kɛtɛ mpɔtam hɔ no mo wɔn ɛkyɛ sɛ explosion yɛ no na yɛ premise 4 no da bɔkrɛtɛ yi ɛbɔ amanneɛ wɔ ne fa ɛto so nsia beto dwa sɛ nipa mienu ɛna ahye wɔn nkwa sɛ ebi abɛka ho wɔn kyɛ sɛ defto no egu so a ɛkɔ n'anim a da bɔkrɛtɛ yi ɛbɔ amanneɛ eti wofa daily guide kratafa ɛto so nsia ɛkyɛ sɛ sese no esi wɔ ingresia ye no ebe sikado keten ewo atoymantem ni mu se nipa ba kwa hwe ne kwa ka ho amana koye nipa miensa obade form kra ensie yie ye mompa ye se ebinsi biem de wa hwe ne kwa nanu ya no ono nya efie no edunum ho asam ewo daily guide da bokrata anim ensam no edoso sije mamefa wo ensi ewo ha why National Insurance Authority any NIA na HS ma issue Ghana cards no 6.3 million and de ama enkwada the new finder ebomu amanie mami wie ewo ho CJ Abena enne ye